Abusuafoɔ, aha yɛ GC News, mema obi bia akɔ aba. Aha deɛ, latest and hot news nko a ɛna mede ɛbrɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe yɛ a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe to channel yi, sane sɛ aha deɛ, latest and hot news ɛna mede ɛbrɛ mo. Deɛ wobɛyɛ a ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wa bell notification. Woyɛ ne saa, new video bi a ɛbɛyɛ upload no, wo ne first person a wɔn nsa bɛka ɛyɛ saa video yi. Afei wowia no, like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi nhwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana bɛn mu hanom. Afei yɛnhwɛ ɛyɛ nsɛm a abɛtɔ yɛpono so. Yɛntie ɛyɛ saa report yi a aba abɛto dwa. Yɛntie. Yɛn Nyame mmie Ghanafoɔ ani hu deɛ ɔba a ɔbɛsesa constitution na two sɛ Ghana baabi economy no aduro no, Kwame, obi no wɔbɔ yɛbɛsia bio akɔgye gye nkɔfoɔ bɔn no, wɔntumi ntua. Aban deɛ ka akɔgye sika a wo na nkɔfoɔ trust o a wɔntua saa nɔɔma nɔɔma seesei no, yɛkɔfa bɛsia wɔ hɛn. Yɛpɛ deɛ ɔba a, sɛbi, NPP o, NDC o, Ghana ni o, obi a ɔnyɛ political o, a yɛ sika paa kɔdi no hɔ. Yɛpɛ deɛ ɔba a ɔbɛgye sika no o, sika no wɔnyɛ ndam biara fɔ obi kɔtum no, ɛho nhia mfo yɛ sika ma yɛn. Yɛnyɛ smart ɛnhu baabi a nipa no sika wɔ, properties a ɔde nkɔfoɔ din bi atotɔ. Ah, na me te hɔ na yɛte ɛyi ɛho Kempinski, me na ma tɔ a, na sɛ obi sɛ me metuma tɔ Kempinski a, sɛ wa obi na ma front me na ma na kɔtɔ. Wowɔ skill. Kaa mi tumi ntɔ Kempinski, nyɛ no korɛ. Kaa mi tumi ntɔ ɛyi Movenpick, ɛnyɛ no korɛ. Ɛmi tumi ntɔ Golden Tulip. Sɛ aba wo nuanom bi atotɔ bio. Ɛna meka no nti wɔn sɛ ɛhwehwɛ mu ne yɛ no ɛno no so ɔno ne din na so kɔ obi ne ɛda so, nipa ne din da so, adwuma bɛn na ɔyɛ otimi tɔɛ? Ebi asi other countries ne akyere ne abɛ ɛ ya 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 yabɔ ne sɛ eliwa ne yɛ de sika na abɛboa country no. Ɛno na mehwehwɛ no number two ne saa adeɛ no tí ɔbɛkye akorɔmfoɔ no a ɛ ɛ ɛ ɛyɛ nneɛma akɛseɛ akɛseɛ a yɛn nyinaa nim sɛ ɔnyɛ adwuma da, ɔni factory, ɔnyɛ hwee da apart from politics. Ɔkɔ wura mu nti ɔnyɛ sika no wɔ yi. Oh, ɛne three do ɔbɛyɛ bold na Chinafoɔ ne foreigners a ɛsɛ yɛn nsaase no, ɛsɛ yɛn nsuo no, ɔbɛyɛ bold edwuma saa adeɛ no so atwa. Kwame, na wɔ political party na obi ti mɛka sɛ political party bi na akɔfa mosifo aba ha sɛ yɛn ko sɛ nsuo, na wa wɔ power a wɔyɛ commander in chief, wahwɛ a ma ɔmo nso asɛ nsuo owia asa abɛ complain akyerɛ Ghanafoɔ a, Kwame, wei nye gyimi ne dam. I mean, we tolerate nonsense wɔ kurom ha. Woka ma fɔ sɛ na ɔyɛ nkwasi asɛm sɛ me Kwame me wɔ power na wo Kwame woyɛ no ma tia me m'adwuma, na me nso wɔ power sɛ metumi akyew na mankyew a, na wo Kwame obi bɛgyina hɔ sɛ ɛyi me mu nipa bɛgyina hɔ sɛ Kwame na ɛyɛ adeɛ wei, na me nso wɔ tumi a metumi akyew na menkyew a, Kwame, wei me nipa na ɔkasa nyɛ dam no abɔ. Kwame, kurom ha so sɔ nkwasi asɛm so akyɛ dodo. Ɔho it's time ɔn bi nyɛ because of awi no, awi na ɛkɔ so na awi ɛ Ghana yɛabɔ fam yɛ tia no. Ɛna kurom ha mesan pɛ kɔfa n'afa na Kwame, yɛnto aba ma aban a President Kufuor yɛ bi ne time ɔtwerɛ krataa kɔma all municipal metropolitan district chief executives, including ministry, sɛ o budget no a yɛde ama wo no, o ma project a hwɛ ɛyi, the project should go with sika yɛde ama wo, mɛma ne mboro so. President Kufuor time mi yɛ letter ne mi yɛ nyina nya bi sɛ, do you know the secret, Kwame? In Africa ɔho ɛne Ghana mi nim paa no, let me tell you, me have been MP for 12 years o. Kufuor time, Atta Mills time, John Mahama time, Nana Addo nko na man sɛ no under the government. Kwame, the strict secret ne sɛ wopa buso obi a wɔyɛ former DC a nyamesuro wɔ ne mu a wɔnsuro Nyame a, na ɔyɛ minister a nyamesuro wɔ ne mu, ɛnyɛ deɛ ɔnsuro Nyame o, nyamesuro wɔ ne mu, ɔbɛka kyerɛ wɔn sɛ in Ghana particular, the more they award contract, the more they get their share. Eti ɛfa sɛ ɔno contract bi a ɔde ma wa 10% na ɔgye a, budget no oni budget wɔ hɔ ɔde bɛtua aka o, but the more award no, the more ɔno ɔgye ne 10% from nkurɔfoɔ ɔde ma ɔmo hɔ, whether you be paid or not, ɛfa ne ho. And then people will then do shoddy work too. Ɔmo gye upfront. Yes, ɔmo gye upfront. Kwame, me have been in a system and I know what I'm talking about. Nyankopɔn nso nim deɛ mɛka no. Dabi na mi pàtó mi ayi mi bɔ. Ɛna yɛn yɛ project ama yɛ a, flyover ɛna yɛ sɛ ɛna road asphalt. Ghanaians should sit down and ask at what cost because information bi a menya no, there are some contractors a adwuma no yɛ 20 million, etumi ka sɛ fa 10 million to so ma yɛ, na wɔn nso agye ato. A Ghanaian. It's a a common Ghanaian o. practice. It's a common A practice. Ghanaian, and he agree sɛ mede to so ama mo. Ɔno Nyankopɔn no mese he will deal with people nicely. Kwame, I always say it, he will deal with that this wicked people nicely. Nicely no kyerɛ sɛ? Nicely na ana mepɛ sɛ nka ɔdeal with them a, na nka sɛ bi ɔmo a ɔmo wɔ nkyɛn no so a ɔmo support ɔmo nkwasi asɛm no a ɔmo kakra ɔmo bɛdi nso ɔmo nso kɔ asa, na nka saa punishment no nso akɔ ɔmo nso no mu abusuafoɔ so na akɔyɛ saa. Ɛyi ɛ ɛ ɛ bɔ eduabɔ bɔne no bi no deɛ deɛ yɛtumi bɔ de fra w'asefoɔ nyinaa no, nka Ah, no na ɔde- Nyankopɔn de bia na nka Nyankopɔn de afra saa nkurɔfoɔ no nyinaa ka abɛdu baabi, na nka Nyankopɔn asan so yɛ daeɛ sɛ obi a bɛwɔ sɛ ne sisi akyɛ bi a na ne hwene akyɛ bi a ɛmi na ɔka saa nkurɔfoɔ no bi na deɛ ehu ani akyew kuro no saa dɛ kuro mu bɔ kuro no saa sika ho de kɔɛ. Ɛna Kwame, deɛ ɛyɛ sɛ obi ti bɔ kuro no a n'anim ɔtan, n'anim ɔtan o ti ɛti sɛ ɔkɔɛ sɛ gyere ɔmo ebu ɛna sika mo ewia san so mo anim sisan de tantan naa na ɛda hɔ yɛ mo dress sisan mo dress fon naa na mo na ɔhyɛ ɛdi dɛ ɛdi ekyir nyinaa ba mu. Sɛ bi a efie na ɔtim ne kaa na ɔtete mu no, ah. Ɔsan. Ebi efie na ɔtim ne cars na ɔtete mu no, ah. Ɛɛ, ebi yɛ sɛ wɔn anim so wɔn anim ohu deɛ o no kai sɛ nkwasi asɛm so saa ɛna tete kurom ha sɛ asɛ obi ayɛ ɔbaa mo na ne yɛ Ghanafoɔ na na ɛde na ha mo. Eti mo tuma ne yɛ mo yɛ mo so mo tumi nka anam sɛ nipa na meka n'asɛm sɛ otumi wɔ ɔka kyerɛ m sɛ ɛn na wɔ ɔde dɛn wɔn nsɛm a ɔka no ɛkyerɛ sɛ wopɛ sɛ NDC foɔ mmra na anam sɛ hɛ na wo wowɔ radio so nsɛm a ɔka yɛ wokɔpɛ presidential no bi adi no, nsɛm a ɔka yɛ no ebi ne yɛ memeka ɛsɛ nɛ akɔdi akyire ma yɛyɛ oyi radium sɛ sɛ asɛ wabɛka ɔmo mɔmɔ ani agye nti no wo firi sɛ wobɛtu nnefo. Honorable Edward Ennin, wɔno yɛ former MP for Obuasi, yɛne no mfa nkɔmmɔ nhyɛ so. Na maba wo hɔ a, wedeɛ ma menhwɛ aka bɛɛ bosome na ɔmaa yi ɛkɔto aba na sɛn ɛna nkurɔfoɔ ntie mfiri wo hɔ messages ahodoɔ a wateteɛ ne gyinaeɛ a ɛsɛ sɛ ɔman so ɛtumi sie individually, yɛnyɛ dɛn? Kwame, wei dɛ mekyerɛ wo ne wo nnuama no ɔmo bɔ adwuma ne adwuma wura. Yɛn nyinaa. Yɛwura. Ɛsɛ Despite ne Ofoli Sapɔn ɛne Fada Dixon mu ne obiara na mekyerɛ wɔ tiefoɔ paa, yɛkasa yɛ akyɛ. Aye. Ayi. Na agya ayi ayi baabi a ayi Ghanafoɔ woyɛ sure sɛ na wokasa yɛkasa ɔmo tie deɛ. Amutie na ansa na yɛbɛkɔ hɔ no koraa no, ma menhwɛ deɛ ɛsi wɔ woayɛ member of parliament pɛn deɛ yɛwura Alban Sumana Bagbin ɛrule yɛ deɛ Supreme Court kan yɛ ɛsa bɔ akyire wɔsa de kɔɔ yɛ sɛ wɔn mo koraa vacate wɔn mo decision mu ne adeadeɛ ne bebree. Wokyerɛkyerɛ din ɛto sɛ parliament yɛato mu twerɛtwerɛ dwan ɛkɔ. Kwame, saa deɛ no ɛsii no ho me time a medii wɔ parliament from 2005 to 2017, saa deɛ wɔ nka da. Wonim dɛ wonim reason why nka nduru baabi a aduro no biribi sɛ eduro a before a biribi sɛ ebeduru baabi a ebeduro no, na kyerɛ sɛ leadership na ɛwɔ parliament no sɛ biribi ankɔ yie wɔ ɔmo side because, Kwame, wotie? Metie paa. Hello? Bra, metie, metie. Hello? Mebakyɛ, metie o. Ah. Metie. Because yɛn yɛ time 2005 paa through to 2017 no, wɔn mu a na ɛyɛ minority and majority leadership no wɔn sɛ na nsɛm bi si ba a wɔn wɔ way a wɔn bɛka koraa mpie hwɛ westerns happen wɔ yɛn time a, but andrew baabi a aduru na yi o. Nti adeɛ no me no adeɛ wei start yɛ am kaa sɛ leadership yi sɛ ɔmo amma ɔmo maturity no amma at play a, beebi adeɛ wei bɛduro no ɛnyɛ papa. Ɛnaa so na ɛkɔduru hɔ no because issue no ɛni sɛ issue bi a nka duru bɛ sɛ Supreme Court na Supreme Court nso de biribi ba na yɛwura ba mi nso ɔno nso mpene kɛnduru hɔ. Kwame, parliament no baabi aduro no. Sɛdeɛ na ɛteɛ nkan no no, ɛkyerɛ sɛ ɔmbɛkɔ back akɔfa sɛdeɛ ne yɛsi yɛ adwuma no nkan no. But seesei deɛ, asɛ me ara me colleagues ne wɔn ne me nua ne wɔn deɛ, ba mehunu sɛ agorɔdie no yɛ adɔɔso wɔ hɔ. Agodie wɔ hwan fam, hwan mo fam? Both no nyinaa, agorɔdie wɔ wɔn afam, both. Menim me, I was thinking sɛ nka yɛde position ma fɛn sɛ young generation no, nka wɔn no atumi apagya adeɛ no akɔ no. Wɔn sɛ Ghana ade biara, yɛka sɛ yɛmma kwan ma mmabunu no nso take over, nyɛ sei, but mmabunu nso sɛ yɛma mo kwan na deɛ ɛbɛkɔ no sei na ɛbɛkɔ no nso deɛ, ana yɛ big problem o. Ɛba saa na amanfoɔ yɛ lose hope saa sɛ mmabunu no nyɛ ready sɛ yɛ take over the mantle. That's a fact, because asɛ ɔmo wɔn sɛ ɔkɔ minority na ɔmo kanini no ɛne wɔn a ɔmo ka ho no ɛyɛ wɔn sɛ mmeranteɛ paa. Woba majority so, apart from Honourable Patricia Appiagyei, mmeranteɛ nso nko ara ɛho. Na parliament no, I think sɛ yɛyɛ time no ɔho, I mean, woyɛ senior to obi a ɔho, woyɛ senior to obi a sɛ yɛ jampo mu abɛdi no so no, ana ɛnyɛ ɛyi saa o, na ɛni hɔ saa o. Ba seesei no, wobɛhwɛ na obi te fie hɔ bɛyɛ 25 years na obi aba just first term a ɔkɔ the second term ne apagya no abɛyɛ chairman, na wo a wɔbɛto wɔ fie hɔ no, asɛ yɛ yɛ yɛgya wɔ hɔ ma ɔno abɛyɛ asɛ wo boss. You see, saa nɔɔma no in parliament no, seniority no yɛ adwuma o. Ɛno nti na obi tumi hu no afrɛ wo senior, wɔnyini sen o, ɔyɛ panyin sen o, ba because ɔbɛto parliament, ɔfrɛ wo senior. Ɛyɛ time no bɛyɛ dɛ no wɔ hɔ na first time anaa second time term, ɛfɛn sɛ a member of parliament no, ɔno yɛ chairman anaa ranking, na obi a ɔbɛto no a ɔno wɔ bɛɛ bi a 20 years experience parliament no yɛ just a member of the floor, because they also want to use people a ɔmo nso bɛtumi amanage wɔn anaa acontrol wɔn anaa biribi. You see, these are some of the things that ɛma parliament no ɛkɔ fam, ɛkɔ fam. But they should know, it's so sad, very sad. Parliament no kɔ fam because inexperience no dɔɔso ɔho, and those inexperienced people also has been given position because ɔmo wɔ ɛfɛn sɛ sharp teeth. Oh, they can attack people within their parties and then no near their reward. Those that's how they were started at Amoro time ne ba John Mahama time na Nana Addo so abɛyɛ bi. Me deɛ, me yi obi a menka sɛ me wɔ NPP nti, Nana Addo so bɛyɛ bi. Na ɛyɛ na leadership in parliament no, influence bi from ebi a the executive, ɛyɛ the presidency no, ɛbɛ mu anaa? Kwame, when in parliament sɛ deɛ ayɛ meka no kora kyerɛw, parliament aduru baabi a people who have money, who have control, wɔn mo sponsor nkurɔfoɔ to become members of parliament. Ɛnte sɛ first na yɛn yɛ kɔ parliament on our own a, asɛ wo no sɛ wode wo ho no abɔ ɔbra na wamake money na wokɔ parliament o. This time, most of them, wobɛhwɛ na yɛsɛ wei yɛ wei nipa wei na ɛde wei baeɛ, wei na ɛde wei baeɛ, nti ɔmo nya fa ho fa ahodie no, like they don't have their freedom, ɛna ɔmo ni ɔmo the will power no ni hɔ sɛ ɔmo yɛ nneɛma on their own. Sɛ bi adeɛ wei ba, me mpene me obi kɔɔ no firi baabi baeɛ no, he has to koto to the onipa korɔ ne ka no. Kwame, this is what is going on in parliament now, and I know a lot of people, I can't mention names here, but that's a fact. Ɔmo wɔn nkɔɔfo wɔ parliament a obi bɛ tuma ka, a businessman can tell you sɛ parliament wɔ no, both NPP and NDC bi a ɔwɔ nipa bɛyɛ 40 a the business kɔ a, they will have to saa nkɔfoɔ no will push it for him, whether it is going to favour the country or not. Baabi a Ghana duro no, the businessmen are sponsoring some people to become members of parliament and use them for their business. Hello, yeah. Ha deɛ, mimi bisa no sɛ nansan yɛwɔ hɔ a, yɛsɛ o leadership no, NDC NPP leadership no, wɔn mo abɛsesa no no na influence ne firi akyire na aba na aba abɛsesa. Deɛ yɛka nso, yɛsɛ o mo ara na mo de mo ho, ɛna deɛ wɔka baabi te sɛ bi a obi bɛtɔ o, ɔbaa yɛ abɔ sɛ no wabɛyɛ committee bi chairman, committee yi so koraa bɔ sɛ committee ni bi wɔ hɔ koraa nso a ɛso ɔdɛ ɛsen binom baabi wɔ hɔ so koraa na kyerɛ sɛ ɛno no bɛyɛ dɛ na saa adeɛ no ɛtumi agyae. Ne nya deɛ ɔmena gya ne sɛ party no, both two parties, NPP, NDC no, wɔn mo nkɔɔfo a ɛyɛ leadership, wɔn national executives no ne wɔn presidential ɛfɛn sɛ aspirant anaa flag bearer anaasɛ whoever becomes the president no, ɔbɛhu sɛ adwuma no a ɛwɔ parliament no ho, yɛde saa kɔ no saa, country no ɛna ɛbɛ suffer. Ɛbɛma yɛ quality of work wɔ parliament no bɛba fam. Sɛ I'm telling you, most Ghanaians, Kwame, opa mama nkɔɔfoɔ nkɔ kurom, nkɔ mfa micro ɛyɛ mo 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 mfidie nkɔ sisi baabi musa nkɔɔfoɔ about nsɛm a yɛka sɛ parliament no, sɛdeɛ ɔmo si ho no. Mɛsi a lot of people don't have ɔmo trust in efie hɔ no ɛkɔ fam. I'm telling you, asɛ ɔmo fi sɛ ɛ ɛ ɛ nneɛma nyɛ, Kwame, ɛnyɛ because sɛ wo business kɔ fie hɔ a, na sɛ wɔti anyɛ yie na obi wɔ hɔ a wɔno asponsor nkɔfoɔ bi wɔ hɔ na saa business no ɔpɛ sɛ ɔbɔ gu a, mɛse no matter how the country will benefit, no matter how the youth will get job to do, no matter how ɛyɛ ɔmbɔ bɔ meka no koraa, because somebody somewhere telling them say mama nyɛ mɛ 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 na me mehwɛ nneɛma bi na nneɛma bi kɔsi a ɛyɛ me press ɛyi conference bi a, Kwame, kurom a ti sɛ nneɛma tɛne ti sɛ kurom a nneɛma tɛne tɛne me ma hyɛ dan ma tan mu twukuu mesi adeɛ bi a mepagya wɔ kurom ha no ti sɛ kurom ha tɛne. Gidigidigidi. Because nneɛma ɛkɔ so no, yɛahwɛ ne yɛnka nkɔ, yɛtoa na kuro no abɔ, yɛtoa na nkwadaa no abɛkyɛnsi yɛ out afiri yɛ fie. Ɛno deɛ, ɔka ho nka ho na afi ɔsɛ wankasa pɛ baabi fa, because nyɛ afei na ebubusa sɛ wo no woyɛ hwan na wakyerɛkyerɛ wakyerɛkyerɛ w'asɛm mu o. Ɛno wo twa mi ato ɔbɛ wie anaasɛ da bɛn no? O, metwɛn aa kɔhwɛ ahwɛ sɛ wɔn bɛbɛ parliament hɔ abɛyɛ adwuma no, mahwɛ adeɛ bi. Ɛhɛn, adwuma bi a ɛkɔ so, mehwɛ adeɛ bi. Medi kan ka asɛm ɛho asɛm kakra wɔ radio no so, but for some reason me me menim sɛ wɔn a wɔn tie mi na ehu sɛ maka ho da, mebɔ obi din. I'm just monitoring things, mehwɛ adeɛ sɛ nipa no wɔ tumi sɛ Ghana parliament a ne ahwɛ. Okay, I see. Na maame mmra o, n'ano ne ani wankasa wo nua Eugene Boakye Antwi edi nkɔmmɔ sɛ party wɔ hɔ saa ne yɛhyɛ da asoma wɔ bi ama ne sika so wɔmɛtu na wobɛhwɛ sɛdeɛ wokan koraa no, wo ho yɛ obi ahi na wɔ manipulate from abɔnten na committee koraa no, obi wɔ koraa wɔ parliament a ɔnna committee biara so a wɔn nso akyɛ wɔ mmarahyɛ badwam hɔ. Ɛno no mobɛyɛ moka no sɛ na ayɛ sɛn? Mese Kwame, Ghana baabi aduro no, ɛwɔ sɛ leadership no, ɔmo ma nyamesuro bɔ ɔmo mu. Wɔn mo ka ho na saa no nyɛ esisi because wɔn na ɛyɛ involve, wɔn na ɛyɛ saa nneɛma no, wɔn na ɛfa nkurɔfoɔ a ebi enim de, but because they can control them or because they sponsor them to become MP no, wɔn a na san ɛ ɛ lobby sɛ yɛnfɔ wɔn yɛ pos yɛnfɔ position wɔn mu, yɛnfɔ position wɔn mu, because ɛhɔ na wɔn business bɛfa. Mɛ sɛ deɛ aka no yɛ nukuredie a wɔsɛ yɛ leaders no di kyerɛ Ghanafoɔ baabi yɛ aduro no. So wɔn amfa nukuredie ama deɛ a, the only thing Ghana sɛ yɛbɛfiri baabi a ɛwɔ mu deɛ, na ɛno kyerɛ sɛ neɛ na kyerɛ sɛ saa two parties wei no deɛ, ɛkɔ a na ɛkɔ deɛ a, na kyerɛ sɛ ɔsɛ yɛreta wɔn mmienu nyinaa. Na yɛde ho aba. Oh, na ɛyɛ pɛ third force bi ba. Oh wa, okay. Te sɛ de Benin fo ayɛ no. Sɛ wɔn Benin, wɔn economy ni grow si wɔ biara because wɔn atena hɔ for so many years, two political parties ɛyɛ twi wɔn di, twi wɔn di. Youth bi pagya na wɔn sɛ mo bɔ ɛbɛto abɛtia wɔn, tutia wɔn, ɛna independent candidate wini, ɛna kuro no kɔ soɔ. Ɛsi wɔ Benin. Ghana fo yɛ so yɛ ani ate, yɛni ate so de bia yɛ sɛ o party ewu mi tu mi nie, papa party, maame party, sɛ ɛna yɛde to aba o. Not nipa na wɔgyina no, not nipa no vision, not the policy, not ɛsɛ bi korɔnosɛm a ɛkɔ soɔ. Dabi, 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 adana yi ka asɛm yi opo man ehwɛ no ayi social media, ɔse saa baabi a aduro no Asantene ho ɔ baabi ne yɛdi Asantefo atɛm a, ɔyɛ Asantene o, ɔndi fɛn da, ɔnka bi da ba yɛn di ne political party atɛm, ɔbɛsɔ so sisi a ɔte asɛm akwa no kae no. Ayi, ɔse wɔse woyɛ dɛn a? Ɔse sɛ obi yɛ Asantene a, ɔho na ogya baabi na nkurɔfoɔ bi di Santefo atɛm anaa yɛdi ɛho fɛw a, ɔno yɛ ɔyɛ Asantene o, ɔnsɔ so. Ɔnsɔ so. Paapa kɛka ne political party ho asɛm wɔn ntɔkɔ, ɔno bɔko. Ɔno bɔko. Nti baabi a kuro yɛ duro no, ɛwɔ sikadie no. Any position yɛde ma obiara na Kwame kurom ha ayɔnkɔfo wɔ hɔ a na wɔn tumi kyɛn so for 200 cedis ne 1,000 cedis, 500 cedis o. Ɛnna they are millionaires, they are happy, I mean, big time properties. Wɔn san show off o. Kurom ha ɔsi ebusa obi sɛ, na wo, how come wo yɛ poor na within 4 years wo bɛ billionaire? Dabi, emu sɛ obi ada. Ebusa obi saa asɛm no da. Dabi, dabi, dabi. Eti baabi yɛ duro no, obi ehu sɛ ɛhɔ na sika no wɔ, ɛna ɛhɔ nso bɛyɛ sika no bia wɔ sɛ ɔyɛ part of them. Woyɛ ɔho sɛ ɔho so yɛ wɔn nso so so woka nsɛmfo, ɛna wonya korɔ no abɔbɔ kɔmika no kora kyɛw. Saa yɛ political parties tu na ɛwɔ no, yɛhwɛ wɔ anim na wonya korɔ no ahoma a, post wonya bi da o. Ah, ɔba ntumi ka sɛ Ɔbɛ duro no. Ɔntumi ka sɛ ɔmo yɛ akorɔmfoɔ, dabi o, ɔnam. Mekyerɛ sɛ yɛhwɛ wɔ anim na wo sɛ obi a wonya nneɛma a bɛwie anaa woyɛ obi a wobɛyɛ corrupt a, post wonya bi o. Ɔmo ma wo. Na wo Kwame o, obi te sɛ me anaasɛ wo na yɛkɔma post na ɛyi mekae sɛ ɛfɛn sɛn, ɔyɛ ba power na panyin bi ɛsɛ ewe a mines no, me yawo mines ase atena mines mu hɔ, ɛ mines kuro no so aba parliament, abɛyɛ vice chairman of the Mines Energy Committee, ayɛ deputy ranking, the longest serving member of Mines Energy Committee, masan ɛ Anglo Gold Ashanti appoint him on their board ne ade ade no, nti ɔmo ma me role bi wɔ mine yɛ yi hɔ no. Panyin paa na ɔka saa asɛm kyerɛ ɔmo, bɛka ɔmo fa akyire bɛka kyerɛ sɛ na ɔba yi deɛ de saa deɛ no ma yɛntumi control no. Kwan baabi aduro no, because wo de saa role no ma me a, na nka wobɛyɛ no wafa he na wabɛka kyerɛ me sɛ woyɛ asɛm asi na wopɛ sɛ wokɔ ayi ɛɛ fɛn sɛ illegal mining kɔ sɛ nsuo ɛno deɛ na me no no kɛmfa ɛne ɛno kora nso sɛ ɔmamfa ama me, because nka deɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ no kɛmfa di. Kwame, saa na ade no aduro. Yɛhwɛ sɛ wo no yɛde no ma wo sɛ hwɛ so na ɛmfa a, Kwame, yɛmfa ma wo. Baabi a Ghana aduro no, ɛna Ghana Ghanafoɔ nko ara nso na ɛwɔ sɛ wɔn ani tere ɛho sɛ baabi aduro no, afe deɛ yɛahwɛ ho a yɛwɔ biribi a yɛn timanfoɔ na ɛho bɛkyerɛ yɛn a. Apart from that, sɛ yɛbɛkɔ deɛ ɛkɔ naa de yɛ tradition no ne baabi a mefiri ɛne baabi a me maame firi ɛwɔ ɛne seesei family party ha ɛwɔ ɛne yɛde bɛyɛ adwuma deɛ a, ɛneɛ nobody should cry sɛ Ghana ɛsɛe. Obi anyɛ din ne ɛntram saa ne ɛnyɛ nkɔ no saa. I see. Ɛhɛn, na afei ebedu baabi no, na afei deɛ wɔn a wɔyɛ principle no koraa nso de wɔn ho agye mu, sɛneɛ sɛ sɔfo pirikyi sɛ dwaman mu ngyae, mu ngyae, na mo sɛ mu ngyae a, sɛneɛ no sɔfo no nso de ne ho agye mu. Ɔde ne ho agye mu life. Aha, afei ebedu baabi no, mo nya obiara a ɔbɛba bɛka sɛ bio yɛ nea na obiara de ne ho akɔgye mu, na obiara nso wie sika no bi, na afei kuro no abɔ se tɔ, na afei mo agye mo ani so. Ɛyi nti Ghana no, sɛdeɛ wosi ka no yi, yɛwɔ nkurɔfoɔ a ɛyɛ patriotic wɔ mu. Nkurɔfoɔ a yɛ patriotic. Ayi, wɔdɔ ne ɔmo man. Sa ɔmo sa saa, ɔmo sa saa, baabi aduro deɛ no sa. Na ɛdeɛ na ama Ɔde sɛ no. yabɛdu saa tebea yi? Ɛyɛ corruption no. Ɔho yɛ leaders na wɔn antumi ankyɛke corruption no sɛ wo deɛ meka yi, Kwame, me nim yi na wotwi wayi wayi wɔfɛn sɛn wo sɛ wonam hɔ koraa na kyerɛ sɛ Toyota Corolla koraa no, petrol santan bi koraa wontɔ fuel na ade aba adwuma, wogya no hɔ fa Uber. Santan koraa na wote trɔtrɔ mu na ebehu na ofie Land Cruisers eight si hɔ, Mercedes Maybach sisi hɔ. Wabɔ. Kyerɛ sɛ na within some 2, 3 years a wonya position na sɛ yɛntumi mfrɛ wo emu sa how you make it a, ɛneɛ sɛneɛ na obi ahu sɛ ɛne adeɛ no ɔmu da hɔ. Nti until sɛ yɛbɛ correct saa adeɛ no deɛ, Kwame, na yɛn punish nkɔfoɔ na nkɔfoɔ fɔ ɔmo di sɛ wafa sika a wafa, ɛna wei so ba a yɛwie ni a yɛbɛkye wei ɛbɛba no na for 8 years na so yɛankye obiara na yɛkɔ no saa no deɛ, saa na Kwame ɛbɛyɛ o. I'm surprised sɛ Ghanafoɔ ɛndwene nkɔ saa adeɛ no sɛ nti nkurɔfoɔ yi a yɛnim wɔn a yɛne wɔn tete mantam a wɔn yɛnim wɔn sɛ sɛbi na nneɛma ni wɔn bɔtɔm a, seesei asase papa koraa da baabi a ɔno ana asan akɔtɔ yi a, nti yɛn probe obiara yi. Nti no yɛn nso so no yɛhu no a, yɛn nso so yɛayɛ din na still a no yɛsi ha na yɛkɔ no sɛ saa na ɛbɛba no. Ada no panyin paa bi, ɔyɛ managing director wɔ company kɛseɛ paa, yɛdi nkɔmmɔ bi na ɔbusa mi sɛ yɛ nkɔmmɔ no wie na ɔka sɛ ne program paa ne sɛ ɔwɔ NPP paa, ɔpɛ NPP paa, but nneɛma bi a ɛkɔ soɔ no n'adwene mu no, ɔrekɔto aba no ama ɔmo a ɛnkɔyɛ saa sɛ biribi a ɔmo yɛ a ɛsɛe Ghana no asɛ ɔsan afoa so, because ɔno ɔmpɛ nsuo no ɔmo sɛe no. Ɛ ɛ ɛ nkurɔfoɔ a sɛbi wɔn mbenefit from adeɛ no mu, yareɛ bɔ wɔn, wɔn mma organs sɛe nneɛma. Nti ɛba saa na ɔno adwene no ofiri saa sɛ ɔfoa adefo so because he love the party, so because he love the party no, nneɛma na wɔn yɛ no koraa ɛɛtan a ɔwɔ sɛ ɔtoa so, na ɛno na ɔse ɛbɔ da n'adwene kakra ma ɔnhu sɛ ɔnkɔto aba no anaa ma ɔnto. Ɔ point ɔka ɔka because asɛ ɛba saa na sɛ wo justify anaasɛ wo support sɛ saa nneɛma na wɔn yɛ na wofi sɛ ɛnyɛ no, wɔn ntoa so. Kwame kɔfo bebree saa na wɔn dwene ho. Maame, nhwɛ adeɛ sei, party no, mo party no mmara no na ɛsɛ mo sesa no, because n'ano a yɛne wo nua Eugene edi nkɔmmɔ wɔ se party no ayɛ nipa kakraa bi, bɛyɛ mmiɛnsa ne nnan bi, ɛna wɔn control biribi firi soro bɛpem fam sɛ kim ɛhwɛ sɛ wei bɛdi MP, wei yɛbɛtu no, wei yɛntu no ne adeadeɛ. Party mmara na ɛsɛ mo sesa no anaa deɛ yi? Na Kwame, ɛyɛ nipa su. Party mmara no wobɛtumi asesa no, ba asesa no a, sɛ yɛ nipa na ɛbɛsan akɔyɛ general secretary. Me time, the then general secretary was supporting a candidate, the same candidate no, wɔn de ba region ma region na ɛfɛfa nto so mu ɛsupport no, ɛma constituency so mu. But that time no, sɛ na ɛnyɛ easy to convince party ma, because wɔn feel sɛ saa time deɛ wɔn sɛ wɔyɛ adwuma brɛ wɔ party ma na ɛrewɔdo o sɛ NPP sɛ saa nɛteɛ from titi o. Nana Addo yɛ ne ba yɛ na ɔno asesa saa o, ana ɔkae sɛ President Kufuor, Nana Addo, ah, na ɔfi sɛ ɛnyɛ sɛ nana ɛyi President Kufuor no wawɔ party no mu akyɛ ase Nana Addo a ka Nana Addo tu no o, because ɛ Santefoɔ atitirifoɔ nyinaa, Santefoɔ atitirifoɔ nyinaa, including a regional chairman at that time, ɛne ewura Pia Minka sɛbi Onyame afrɛ no, ɛne Asantefoɔ titiri nyinaa sɛ ɔmo mpɛ Kufuor. They were vying for Nana Addo, but party ma no hu sɛ no, yɛ party ɛyɛ no saa, yɛ sɛ party no kɔ yɛ party no deɛ, ɛyɛ tradition goes on. Wɔn a wɔn abrɛ ɛna yɛ wɔde wɔn na wɔn kɔ wɔn anim, ne owó so a wɔbrɛ no wahwɛ so ayɛ adwuma de abɛnya. Ɛna mmaa Nana Addo so ne Alan no sɛ na Alan wɔ sika bibi ase Nana Addo at that time, bankɔfoɔ forget about sika, ɛyɛ dɛn etimi de wɔn small small money kɔboa Nana Addo ma owini Alan. Wɔte aseɛ, Nana Addo time yɛ na ɔyɛ sɛ kyale ɛne adeɛ neɛ sɛ wɔ change trend so ɔyɛ dɔn o. Yehu sɛ CPP ni abɛyɛ national chairman, yehu sɛ obi a sɛbi ɔno nso yɛ party wɔn ka ho a wabɛyɛ vice president, etwa nkɔfoɔ a na abrɛ wɔ party na mɛ wɔ party no. Santan mi mewu Nana Addo na o kɔfoɔ na wɔn abrɛ wɔ party na wɔn yɛ adwuma na vice president yɛ afa ama wɔn na wɔn adesa akɔdi Nana Addo akyi sɛ ɔyɛ saa deɛ, ɔkyerɛ sɛ deɛ ɔyɛ na ɛyɛ. Eti adeɛ no deɛ, ɛyɛ nipa no ɔ n'ani nyɛ yɛ sika na wɔn bɛnya no ɛne tumi a wɔn pɛ no, position no a position no yɛde bɛ wie sika no. But sɛ what study a me, the narrative a yɛde adidi nkɔmɔ wɔ ha no ne sɛ one, now no na ɛyɛ sɛ nipa no firi he so, ofiri he so, ɔbɛn mu akyɛ sɛ ɔmaa mu nkyɛeɛ no, tumi na mopɛ. Sɛ tumi na mopɛ ne sɛ yɛwura Bawumia bɛba gye ama mo deɛ a, ɛneɛ momfa no nkɔ ko na no. Ɛna wɔn so ɛne ne contest yɛ no so, wotie wɔn asɛm a wɔn sɛ ayɛ ne contest bɛɛberɛ no deɛ, obɛtumi ama mo break eight no wɔnie. Nti saa no sɛ bɔne nim obi anka sikasɛm. Ɛne wɔn a moka sɛ nya yɛ atwomfoɔ mɛmfiri wɔn ɔmboa, ɛyɛ biribi nti na ɔmo nso akɔyɛ sɛ ɔmo ɛ ɛ ɛ aside with him. Ɛyɛ nya atwomfoɔ, ɔmo nyinaa interest meka no kora kyerɛ wɔn. I see. Ne mpanyin paa bi a ɔno ɛɛ nsɛm a ɔkan ɛfa saa nnoma wei nyinaa ho ɛ ɛna ɔne mi di nkɔmɔ a, nkɔmɔ a ɔka no nyinaa, mehwɛ nsam sɛ ee, Ghana bɛbrɛ. Akrantefo a moakɔ sukuu a monyi nso mo adwene akɔ sukuu kura ne masters, kura ne PhD, ba ne professor ba korɔ no nti onyi so n'adwene so ma maka kyerɛ Kwame. I will always say it, the problem yɛn akrantefo no, obi bisa mi sɛ adan mi sɛ na nyɛ ɔman na yɛde dada ɛyi yɛ CEOs yi, yɛ ɛbɛ ministers, ɛyɛ ɛkurakura position akɛse a ɔmo na ɛmanage nneɛma, na sɛ nneɛma nkɔ yi a, wode kɔhyɛ illiterate a ɔno ɔtene baabi a anaa kayoyo ni a wɔsoa no nneɛma, anaasɛ mmea wo a wotu radio station yɛ wɔ adwuma anaa ɛsɛ akantefoɔ no abɔ country no fam, because ɔmo adesua ɔmo sua ne experience ɔmo nyina, ɔmo ba ɔmo de to nkyɛn na ɔmo kɔpɛ sika wia. I'm telling you, ɛwɔ saa ɛnim sɛ saa nkɔfoɔ no nyinaa nyɛ atwomfoɔ. They said westerns on radio, wɔn mi ti nkɔfoɔ ɔmo ka westerns sɛ akɔ ayɛ de bɛ nfa ofiri minority group mu. Wei a deɛ meka sɛ ɔne mi di nkɔmɔ yi. Odi nkɔmɔ sɛ party yɛnyɛ no saa wɔ radio so. Party no sei ne sei. Na wɔn koraa na wɔn ka sɛ afei de obi aduro no no saa nipa saa bɛgye power ama yɛn no. Ɛyɛ bia President Kufuor no yɛyi so tradition no angye power ama yɛn. Nana Addo angye power ama yɛn. Ɔgye. Ɛnti na saa nkurɔfoɔ na wɔn condemn saa deɛ sɛ yɛnyɛ saa. Wɔn na santa one day baako ɔbɛ convince nam sɛ hey, na nyɛ wɔn ha sɛ yɛ party deɛ tradition sɛ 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 wokɔ tenatena radio so keka asɛmpa ne ɛnya keka mempɛ sɛ bɛbɔ ne din. Otie deɛ ɔno ɔbɛwo so ɔna meka no asɛm aba afei ma sɛ ɔka kyerɛ me sɛ baabi aduro no deɛ ɛwɔ sɛ yɛnyina deɛ yɛn ho gyem na nso yɛtumi wura baabi na yɛtumi ɛbɛyɛ adwuma boa Ghana. Na mesɛ ah, nti wo no position nti na woyɛ saa. Kwame, me se ɛyɛ interest o. Kwame, ɔma hu sɛ sɛ ɔno wabra ka nsɛm papa na na sra nsɛm papa na ɔka no, yɛfa ne ho kɔfa nkurɔfoɔ bi ma ɔmbɛnya sika gya ne deɛ a, ɔsɛ ɔno nso de ne ho kɔgye mu na ɔno nso nya sika no bi. Kwame, baabi aduro no, until sɛ ebɛnya government a ɔyɛ serious na ɔbɛ probe nkurɔfoɔ ma nkurɔfoɔ ho sɛ wɔn a ɔnya nyinaa yɛagye afiri wo nsam te sɛ deɛ esi wɔ Senegal mo ne others na ɛhɔ no na amanfoɔ bɛsete am sɛ ei, adeɛ no sɛ sika wia no ɛto atwa. Until that deɛ, sɛ ayi ayi NPP ɛɛba, Nana Addo ba na akorɔmfoɔ yɛbɛkye wɔn, wɔn sɛ yɛde corruption na ewi ne NDC o ne yɛba na corruption no yɛntumi ntu ase na akɔyɛ worse deɛ a, na kyerɛ sɛ me gyidie wɔ ne sɛ John so ba ɔbɛkye obi. Honorable. Gyidie no kyerɛ sɛ ɛna ama me lose me hope no. Honorable, ɛyɛ nwanwa sɛ n sɛ special prosecutor wɔ hɔ, ɔde nsɛm so bebree akɔgu court no ne adeadeɛ, but aban bɛwie yɛntumi amfa obi anto mu. Kwame, asɛm no na wɔn so aka no. Kwame, ɛna yɛ constitution ne deɛ, Kwame, sɛ Ghanafoɔ paa bɛto aba wei ɛsɛ genuinely wɔn pɛ change wɔ country no deɛ a, deɛ ɔsupport sɛ ɔbaa yɛ constitution no bɛ nneɛma bi a ɔba amend te sɛ deɛ power yɛde ma president na executive power na otumi appoint all CEOs, about 6,000, including IGP, including CDS, including chief how do you put it, chief justice. Kwame, ati sɛ saa no yɛ bɛ amend no ne deɛ obi abɛtena so a ɔbɛyi su saa adeɛ no de akɔba ne ho. Kwame, ɛhɔ na Ghanafoɔ so yɛ ni ko. Nkurɔfoɔ no yɛ kama ɔmo, Ghanafoɔ yɛ kama ɔmo no so no sometimes, Kwame, sɛbi sɛbi, ɛdam wɔ bebree tiri mu o. They don't understand simple things o. Sɛ adeɛ wo ekɔ tia yɛn nti yɛn ko ntia no, they don't o. Wo kora wo ka saa adeɛ no, wobɛhu na obi akɔ tena ɔwɔ ɔmo ayi na ɔmo tena social media comment stage no. Ah, wɔ ɛdeɛ nko a me wi a mɛka bi akyerɛ didi a wadidi matam no. Mɛsɛ phone nko ara na ɔbɛka because onya 1,000 cedis ne 500 wɔ obi hɔ, but not the country o. Wobɛhwɛ na saa nipa saa no, nipa fon mu fon paa, wanhwɛ wo fie koraa, woka sɛ ɔmɛtena gate koraa womfa no o. Ɛsɛ ɔte hɔ na ɔka nkwakyɛsɛm. Bɛhwɛ na ne ba koraa no onya sika ɔkɔtena bi aba awi bi a bɛyɛ six na ne ba koraa kɔ ayi saito o, ɔfa no kɔ sukuu papa o. Nti ɔno ankasa mpɛ ne ho future no, apɛ ne ba future bi papa biara. And such people no ɛnna awodɔɔso wɔ system no mu o. Ɛna krakyefoɔ nso wɔn akɔ sukuu a ɛwɔ sɛ wɔn nso nim better no, wɔn nso so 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 ate afa so. Nti kuro deɛ o problem o. How ɛna akrakyefoɔ no koraa deɛ, mi sɛ mi sɛ mi ka no koraa kyerɛw, sukuu yɛn nyinaa kɔ bi deɛ kura yɛ masters deɛ ba mi fi sɛ akrakyefoɔ no deɛ abɔ dam, ɛdam wɔ yɛ tirim ɛne aborɔ sɛ mefa bɛyie nka ho a. I'm telling you, ankɔfoɔ sɛ menka sɛ ebi mo majority nti wo adeɛ no majority nipa ɛdodoɔ no dɔɔso deɛ, yɛn tu yɛn ka sɛ ebi mo yɛde fra obiara sɛ ɔkɔto aba na obi awie nipa a na ɔka kyerɛ sɛ wei deɛ NDC foɔ na tuma na wei NPP foɔ na tuma na ɔmo sɛ NPP ne NDC ɔfɔ mmienu ɔmo betumi anya 50 plus 1 vote as ɔmo main support base. Ɛnyɛ no korɛ, other people ka ho na ɔmo win election. Oh, okay. Ah, other people ni ɛyin fɔ. Oh, so obi a ɔno ne NPP, ɔne NDC, ɔnyɛ registered member, ɔn contribute hwee to party no, but ɔhwɛ ɔyisu ne fa ne nneɛma bi na ɔde ayɛ dɛn, ɔde ato ama wo a ɔpɛ. That's it. Oh, wow. A lot of people like that. NPP and NDC, ɔmo registered members bɛ nuru ɛɛ fɛn sɛn more than 30%. Oh, okay, sure. Nti 50 plus 1 kyerɛ sɛ 20 plus 1 no firi baabi na ɛbɛka ho. Ɛna na mi mpɛ sɛ nti ɔmo yɛ a ɔmo sɛ ɛna NPP government na NDC government. It's never true. The two parties alone with their membership no. Can't elect obi sɛ ɔmɛyɛ president. It's never true. Ɔmo pɔ ɔmo yɛ research. It's not true. Honorable, aka bosome Yes, sir. ne yɛkɔto aba. Nkurɔfoɔ otie o paa. Aba no, ɔmo nto nkwan. Ɔmo nto nkɔ baabi a deɛ ɔmo sese no sɛ me meyɛ NPP ni ma pa o. Nanso ɛnum a na mehwɛ nim sɛ ɛbɛyɛ anyɛ no, mepɛ obi a sɛ memadi kaka sɛ power paa sɛ me Ghanafoɔ sɛ me wɔ control anaa mewɔ power bi, spirit bi a ka mede me saa spirit no bɛwura nkurɔfoɔ mu sɛ monhwɛ deɛ sɛbi ɔbaa one constitution na ɛdi ewu no a yɛde tumi kɛseɛ ma President a Rawlings ne time yɛyɛ de protect no, na obiara ba a instead sɛ ɔbɛyɛ ho biribi no na wate ada no. Yɛn this time round no, yɛmpɛ obi a ɔba a wɔde saa change ne bɛbrɛ yɛn, na saa powers yɛde ma president ɛma ɔmo sɛbi ɔmo appointing nneɛma bebree. Ɔhwɛ nɛ Supreme Court yɛ paale saa because constitution no ɛma nɔɔma biara sɛ woyɛ duru ha wɔn ahwɛ the next government bɛ ba na wɔn nso de abɛtoa so. Meanwhile no, ɛyɛ cost to the state. Ɔn ɛyɛ CEOs bebree wɔ ɛkɔ wɔ ɔ ɔmo adwuma no nso no yɛ ɛ ɛ it doesn't go with performance. Na waka sɛ wei ɔperform, wei ɔ na ɛsɛ most of them kora deɛ ɛka mom na ɛsan bɛtɔ Ghana so san de kotua yɛtua ne ka no na ɔsan de ka na ɛbrɛ yi o. I mean, why do you still have such a person institution? Because we want to create job for people. Ɔbi na ɔ country na ɛsɔfa nti mi one constitution ne deɛ yɛn Nyame mmie Ghanafoɔ ani hu deɛ ɔba ɔbɛsesa constitution. Na two, they say Ghana baabi economy no duro no, Kwame, obi na wɔbɔ ɛbɛsia bio akɔgye nkurɔfoɔ bɔn no wɔntumi ntua aban deɛ ka akɔgye sika wo na nkurɔfoɔ trust o wɔntua saa noma noma seesei no yɛ kɔfa bɛsia wɔ hɛn yɛpɛ deɛ ɔba a sɛbi NPP o, NDC o, Ghana ni o, obi a ɔnyɛ political o a yɛ sika paa kɔdi no hɔ. Yɛpɛ deɛ ɔba a ɔbɛgye sika no o, sika no wɔnyɛ ndam biara fɔ obi kɔtum no ɛho hia fo yɛ sika ma yɛn. Yɛnyɛ smart ɛnhu baabi a nipa no sika wɔ, property sɛ ɔde nkurɔfoɔ din bi atotɔ. Ah, na me te hɔ na yɛte ɛyi ɛho Kempinski me na ma tɔ a, na sɛ obi sɛ me metuma tɔ Kempinski asɛ sɛ waa obi na ma fɔ nti me na ma kɔtɔ. Na wo wɔ school. Kaa mi tumi ntɔ Kempinski nyɛ no korɛ, kaa mi tumi ntɔ ɛyi Movenpick ɛnyɛ no korɛ, ɛmi tumi ntɔ Golden Tulip. Sɛ aba wo nuanom bi atotɔ bi o. Ɛna meka no nti wɔn sɛ ɛhwehwɛ mu ne yɛ no ɛno no so ɔno ne din na so kɔ obi ne ɛda so nipa ne din da so adwuma bɛn na ɔyɛ otumi tɔɛ ebi asi other countries ne agyere ne abɛ ɛ ya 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 yabɔ ne sɛ eliwa ne yɛ de sika na abɛboa country no. Ɛno na mehwehwɛ ano number two ne saa adeɛ no tí ɔbɛkye akorɔmfoɔ no a ɛ ɛ ɛyɛ nneɛma akɛseɛ akɛseɛ a yɛn nyinaa nim sɛ ɔnyɛ adwuma da, ɔni factory, ɔnyɛ hwee da apart from politics. Ɔkɔ wura mu nti ɔnyɛ sika no wɔ yi. Oh, ɛne three deɛ ɔbɛyɛ bold na Chinafoɔ ne foreigners a ɛsɛ yɛn nsaase no, ɛsɛ yɛn nsuo no, ɔbɛyɛ bold edwuma saa adeɛ no so atwa. Kwame, na wɔ political party na obi tiri mɛka sɛ political party bi na akɔfa mosifoɔ aba ha sɛ yɛnkɔ sɛ nsuo na wa wɔ power a wɔyɛ commander in chief wahwɛ a ma ɔmo so asɛ nsuo owi asa abɛ complain akyerɛ Ghanafoɔ a. Kwame, wei nye gyimi ne dam sɛ we tolerate nonsense wɔ kurom ha. Woka ma fɔ sɛ na ɛ nkwasi asɛm sɛ me Kwame me wɔ power na wo Kwame woyɛ no ma tia me m'adwuma na me so wɔ power sɛ metumi akyew na mankyew a, na wo Kwame ɛ obi bɛgyina hɔ sɛ ɛyi ɛmi mi mu nipa bɛgyina hɔ sɛ Kwame na ɛyɛ adeɛ wei na me nso wɔ tumi a metumi akyew na menkyew a, Kwame, wei me nipa na ɔkasa nyɛ dam no abɔ. Kwame, kurom ha so nkwasi asɛm so akyɛ dodo. Ɔho it's time ɔn bi nyinaa because of awi no, awi na ɛkɔ so na awi ɛ Ghana yɛabɔ fam na ɛte ano. Ɛna kurom ha mesan pɛ kɔfa n'afa na Kwame yɛnto aba ma aban a President Kufuor yɛ bi ne time ɔtwerɛ krataa kɔma all municipal metropolitan district chief executives including ministry sɛ o budget no a yɛde ama wo no, o ma project a hwɛ ɛyi the project should go with sika yɛde ama wo mɛma ne mmoro so. President Kufuor time Menya letter no, yɛ nyina nya bi. Sɛ, do you know the secret, Kwame? In Africa, ɔho, ɛne Ghana menim paa no. Let me tell you, me have been MP for 12 years o. Kufuor time, Atta Mills time, John Mahama time. Nana Addo nko ara na mansɛ no under the government. Kwame, the secret ne sɛ wopa buso obi a wɔyɛ former DC a nyamesuro wɔ ne mu a wɔnsuro Nyame a na ɔyɛ minister a nyamesuro wɔ ne mu. Ɛnyɛ deɛ ɔnsuro Nyame o, nyamesuro wɔ ne mu. Ɔbɛka kyerɛ wɔn sɛ in Ghana particular, the more they award contract, the more they get their share. Eti ɛfa sɛ ɔno contract bi a ɔde ma 10% na ɔgye a, budget no, oni budget wɔ ho ɔde bɛtua aka o, but the more award no, the more ɔno ɔgye ne 10% from nkurɔfoɔ ɔde ma ɔmo hɔ, whether you be paid or not, ɛfa ne ho. And then people will then do shoddy work too. Ɔmo gye upfront. Yes, ɔmo gye upfront. Kwame, me have been in the system and I know what I'm talking about. Yankopɔn so nim deɛ mɛka no. Dabi na mi ba mi ayi mi bo. Ɛna yɛyɛ project ama yɛ a flyover, ɛna yɛyɛ sɛ ɛna road asphalt. Ghanaians should sit down and ask, at what cost? Because information bi a mi nya no, there are some contractors a edwuma no yɛ 20 million, etumi ka sɛ for 10 million to so ma yɛ no, wɔn nso agye ato. A Ghanaian. It's a common Ghanaian practice. It's a common practice. A Ghanaian, and he agree sɛ mi de to so ama mo. Ono Nyankopɔn no, me say he will deal with people nicely. Kwame, I always say it. He will deal with that this these wicked people nicely. Nicely ni kyerɛ sɛ? Nicely. Na ana mepɛ sɛ nka o deal with them a, na nka sɛ bi wɔn a wɔn nkyɛn no so a wɔn support wɔn nkwasi asɛm no a wɔn kakra wɔn bɛdi nso wɔn nso kɔ asa, na nka saa punishment no nso akɔ wɔn so no, wɔn abusuafoɔ so. Na akɔyɛ saa ɛyi ɛ ɛ ɛ eduabɔ bɔne no bi no, deɛ deɛ yɛtumi bɔ de fra w'asefoɔ nyinaa no, nka no Nyankopɔn de bia na nka Nyankopɔn de afra saa nkurɔfoɔ no nyinaa ka abɛdu baabi, na nka Nyankopɔn asan so yɛ daeɛ sɛ obi a bɛwɔ sɛ ne sisi akyɛ bi a na ne hwene akyɛ bi a ɛmɛ na ɔka saa nkurɔfoɔ no bi na nka ehu a ne akyew kuro no saa dɛ kuro mu bɔ kuro no saa sika ho de kɔɛ. Ɛna Kwame, deɛ ɛyɛ sɛ obi ti bɔ kuro no a n'anim ɔtan, n'anim ɔtan, wontumi ɛgye sɛ ɔkɔyɛ surgery. Ɔmo ebu na sika mo ewia san so mo anim sisan de tantan na na ɛda hɔ yɛ mo dress sisan mo dress fon na na mo na ɔhyɛ ɛdi dɛ ɛdi ekyir nyinaa ba mu. Sɛ bi a efie na ɔtim ne kaa na ɔtete mu no. Ɔsɛn. Ebi efie na ɔtim ne cars na ɔtete mu no. Ɛɛ, ebi yɛ sɛ wɔn anim so, wɔn anim ohu deɛ wotie no kai sɛ nkwasi asɛm so saa ɛna tete kurom ha sɛ asɛ obi ayɛ ɔbaa mo na ne yɛ Ghanafoɔ na na ɛgye na ha mo. Eti mo tuo ne yɛpira mo, yɛpira mo so mo tumi nka anam sɛ nipa na meka n'asɛm sɛ wotumi wɔ ɔka kyɛm sɛ ɛn na wɔ ɔde dɛn wo nsɛm a ɔka no ɛkyɛ sɛ wopɛ sɛ NDC foɔ mmra na anam sɛ hɛ na wo wowɔ radio so nsɛm a ɔka wokɔpɛ presidential no bi adi no, nsɛm a ɔka no ebi ne yɛ memeka ɛsɛ nɛ akɔdi akyire ma yɛyɛ oyi radium radium sɛ sɛ asɛ wabɛka ɔmo mɔmɔ ani agye nti no wo firi sɛ wobɛtu ne fo na meyiyi ma no paa. Mɛsɛ hwɛ wo dɛbɛ womu wɔn o anaa kɔm ade wo ɔwɔ Kwame, kɔm di nkɔfoɔ no saa ɔsɛ kɔfoɔ bebree no kɔm di ɔmo saa na ne yɛ sɛ ɔmo a ɔmo ayɛ sɛ ɔmo so de ɔmo kɔgye mu o. Aa, kɔm di ne saa na. Aa, ɔde ɔmo akɔgye mu sisi ayɛ. Kwame, kurom ade odi agorɔ, kɔm di wa de ɔmo bɛgye bibi mu. Ɛyi hwɛ. Na mo journalist fo bebree sɛ ɔmo nea ɔmo compromise ɔmo. Ɛyi obi di aba ɔsɛ. Mo journalist bebree ɔmo agyegye din no ma compromise ɔmo because ɔmo akɔgyegye board position na ato ɔmo ne dam. Ɔmo nso ba radio so aka sɛ ne wura fi sɛ ɔyɛ journalist, ɔsɔ ɔ o play game no well osa ɔyɛ bɛtena na ne wura fi because of board bi a ɔda so nti no na ato no ne nsɛmhunu keka saa. Nkɔfo bebree ɔmo radio kurom bi, Kwame, apart from wo Ghana news bi ɛna ɔmo tie bi o. Hey, apart from me. Mi do Nyame CNN nko a meka no kora kyerɛ wo. Nti mi bisa m sɛ deɛ ɛkɔ Ghana ha, metumi nka hwɛ nkyerɛ wo. Menim deɛ ɛkɔ bio. First time mesɔre anɔpa 6 tie news, etie 12, etie nwummerɛ no kyɛ sɛ mepɛ ma kɔfoɔ ma magyae saa no ma nya akyi because callers no e put me off. Asɛ remote control obɛgyina deɛ aka so ɔnyɛ no kyɛ sɛ deɛ ɔno ɛtoo n'abrabɔ mu deɛ ɛfa ne ho. Ɛyi. Nti metwae mepɛ sɛ metie koraa. Ɛna journalist fo no bi wɔ hɔ a ɔmo line of question ɛna wohwɛ nneɛma bi a ɔmo yɛ a ɛkyɛ sɛ ɛma makoma kɔ so, nti mentie mentie. Kurom a journalist papa bi ani baabi asa ɔmo yɛdwene ho. Yo, etifoɔ, wei ne nsɛm a aba abɛtɔ yɛ pono so. Meka wo sɛ sɛ wonya subscribe to channel yɛ, bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe, sane sɛ hadeɛ latest and hot news nko a ɛna mede ɛbrɛ mo. Afei wia no, like video no, like the video, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu a wo wobɛtumi akyerɛ w'adwen afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte menka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.